no susu kootu na nya wa. Because anɔpa yi baabi a wogyina biara no examine your life. Amen. Sɛ wo deserve sɛ wo awurade boa wo deɛ a ɛsɛ. Yɛdi nkɔmɔ wɔ Isaiah 38. Isaiah chapter 38. Ɛhɔ na mepɛ sɛ me ne mmienu nyinaa yɛde di nkɔmɔ. Amen. Amen. Isaiah 38. Na odiifo Isaiah ɛɛ ɛkɔhyɛ nkɔm bi na mepɛ sɛ yɛde bɔ ɛɛ yɛde bɔ nkɔmɔ kakra. At times, yɛn ne yɛka Nyame asɛm de kyerɛ wɔn a wɔn anyini. Na ɔhene bi adi akonnwa a yɛfrɛ no Hezekiel. Ɔyɛ ɔhene. Na n'akonnwa no a ɔdiiɛ no, in fact, Hezekiel abrabɔ yɛ ɔdi ɔde sɛ Mose mmara so. Ɔnante Awurade Nyankopɔn anim wɔ pɛyɛ mu. Na ansa na Nyame bɛka biribi arevɛse. Deɛ asɛm no ye. Na asɛm no a wɔka no akyekyere ɔno Nyame. Bɛbɛkyɛ wate aseɛ. Ansa na ɔno Nyame bɛka biribi asa arevɛse. At times, yɛ na yɛbɔ mpaeɛ bi wɔ churches. Awurade woyɛ bi ma Sarah. Awurade woyɛ bi ma Hannah. Awurade Elizabeth woyɛ bi ma no. Ìbàtà wate aseɛ. Awurade mehwɛ Abraham, mehwɛ Manoah, na Awurade mehwɛ David woyɛ bi ma no. Me Nyankopɔn Sakaria woyɛ bi ma no. Awurade aduru me so. You need to sit down and check it. Sakaria abrabɔ a ne ɔbɔ ɛne relationship ɛda wɔ ne nyame ntam suban ɛne nneyɛɛ ne nyamesuro ɛne ne nokorɛdie na ɔde atoto deɛ ho. Amen. Ɛnyɛ sɛ Nana Akufo Addo ama Otumfoɔ biribi ɛyɛ asɛm ka o. Yɛmfa sɛ Nana Akufo Addo aba Otumfoɔ anim na wama no biribi. Na me nso me te fie. Oh, Nana Akufo Addo ma Otumfoɔ biribi. Aduru me so. Relationship bɛn na ɛda wɔn ntam? Gyeme so amen. Amen. Wode aseɛ busa wo sɛ that relationship no saa na ɛda wo ne saa nyame no ntam. Amen. Amen. Awurade woyɛ bi ma ɔma no a Daniel kɔda agyata buom. Awurade wo na woyii no. Ɛduru me nso ama ne atwa me ho ahyia yi. Me nso me gyata buom no no. Awurade yi me firi mu. Mebusa wo. Suban ne nneyɛe ne abrabɔ a na Daniel kura mu no. Ne nyamesuro. Saa na woteɛ. That is the question. Yɛkyerɛkyerɛ w'asɔre sɛ sɛ wobɔ mpaeɛ a kootu nyame anaa mɛboa but according to the Bible uh, Psalm uh, 34 verse 19 no ɔsɛ ɔteneneeni amanneɛ ɛdɔɔso na awurade yi no firi ne nyinaa mu wanka sɛ wɔn a ɛkɔ asɔre wogye me so a mepɛ amen ìbàtɛ wọ́n di aseɛ wɔsi ɔtìrìnìní amanneɛ ɛdɔɔso wọ́n bɛ Isaiah 54 17 wọ́n kàn firi 16 ne ba joke ɛhɔ. Isaiah chapter 54 verse number 16 by 14 tenenee mu na wase bɛtim. Deɛ ha yɛ o. Awurade reka asɛm bi akyerɛ nkurɔfoɔ bi. Tenenee mu na w'ase bɛtim. Wɔse tenenee mu na w'ase bɛtim. Na wɔne nhyɛsoɔ ntam bɛtwe. Ahoɔyɛ a ɛne nyaatwom, bayie ɛne adwamammɔ, nyinsɛn tuguo ɛne nhyɛsoɔ, korɔnobɔ ɛne asisie, ntɛnkyea ayɛ ɔma sɛ hwe. Wode apa wɔn fie abukyi a meɛmfa ntom abɛhyew. Wode aseɛ ɔbɛhyew. Deɛ wɔn nsɛm wɔ hɔ a. Ɛnɛ yɛde bɔ mpaeɛ but anyɛ adwuma. Wogyeme so a mepɛ amen. Amen. If you quote Christ a sɛ wobɔ mpaeɛ ɔho na sɛ wokɔɔtu nyame a na wokɔɔtu no sɛ wankasa no wo deserve so ɔyɛ ma because wo te. Amen. Gyeme sɛ amen. Amen. Because wo ho yadeɛ bɛyi. Ɛte. Ɛte. Ti asɛm no ye. Enti sɛ mehwɛ Bible no mu na mede toto nnɛ na mesere metumi sere paa. Gyeme sɛ amen. Amen. Bible sɛ Peter na ka o I think Second Peter 2:9. That's it. Second Peter 2:9. Wɔse na Awurade nim kwan a ɔfa so gye wɔn a wɔde fɛre a asom no firi nsɔhwɛ mu. Wate aseɛ? Na John John 9:31 ɔno nso de ato so sɛ na yɛnim sɛ Onyankopɔn ntie dibɔnyɛni. Sɛ obi suro Nyankopɔn na ɔyɛ adeɛ a ɔpɛ a ɔpɛ a ɔna Nyame tie no. Enti wankasa no tẹ̀sí mu sɛ ho sɛ ɛna so deɛ mebɔ ho mpa yɛ me me no meyɛ adeɛ Nyame pɛ. Mepɛ sɛ me maa werɛ ho wabrɛ gu o akwankyerɛ no nyinaa yɛ kwa yɛde sika kwa. Wobɛnom soobolo ne wɔyerɛ fufuo nti si w'abrabɔ mu. Ɛfiri sɛ wo ne Nyame ntam no ɛnyɛ. Isaiah 59 ɔsɛ Awurade nsa nyɛ tia sɛ nso ɔgyeɛ. Awurade aso nsi sɛ nte asɛm. Wode aseɛ amumuyɔ na ama ne Nyame ntam atwe. Bɔne akata w'ani afiri ne ho. Enti saa nneɛma mmienu no kyɛke w'abrabɔ mu. Amumuyɔ ni ho a na bɔne wɔ ho na yɛ dan. Mebɛka mayɛ da mepɛ sɛ mebobɔ so kyerɛ wo na woamfa wo ankɔmpɛ obi a ɔtene adwene sɛ baaboro no ɛda hɔ sɛ fa kɔɔto nyame ɛyɛ waa wo dea baabolo no nyɛ wo sɛ fa kɔɔto nyame ɛyɛ waa wo dea gyeme so amen ɛda hɔ sɛ di so nneɛma pa a wɔ mu no hwɛ na yɔ bi ama nyame atwe abɛn wo wote bɔne mu te mprɛtwe mu te nyinsɛyi to guom bɛyɛ yɛ ɔma sɛ twe wɔkorɔmfo na wɔgye wɔ sɛ awurade wo na abɔ Shadrach Meshach Abednego ho ban kɔda gyam ne ahwɛ ɔbɛma ahyew because wɔhu bɔne akata w'ani afiri ne ho ìwàsó wọ́n di aseɛ ɛbɛhyew ɛbɛhyew ebi de ada bi ameka ntra adwuma mu nyɛ korɔmfoɔ ɛna kyerɛ sɔɔ dɛm mpepɔ ano ho gyeme so amen ɛna anɔpa yi mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ Isaiah chapter 38 ohene bi mpa yɛ ɔbɔɔyɛ ɔde aseɛ yɛkɔhyɛ no nkɔm but ɔhene no hwɛ no life wɔwɔ ne ho hwɛe ansa na ɔka sɛ no wɔwɔ ne ho hwɛe na wɔakyɛ wɔde aseɛ ɔhene no wɔ ne hɔ mmerɛ a wɔne nyame de nanteyɛ obu kɔmpɔ kɔhwɛ n'akyi hwɛ n'abrabɔm ɛwɔ sɛ wɔmfom nyame wo nso wofiri bɛrima nkyɛn wosɔre firi ɔbaa so a ɛna wobɛgyina mpaebɔ aseɛ wo nti kora honhom kronkron ama hɔ wowo nti mepɛ sɛ anɔpa yi ɔwerɛ ho kakra wabrɛ gu ɔmpa yɛ abɔ na ahomakyi nyinaa mfa wabrɛ gu the last week wokɔ nyina nhwɛ no mu kwan na mu ebi ɔma ɛfiri sɛ wankasa wo nsakrae awurade ba ma nnebɔnyɛfoɔ wanya ɔsɛ na soɔ bia ma teneneefoɔ mpayɛ that is the word ɔsɛ na so abia ɛma ahoteefoɔ ateneneefoɔ nyɛ mɔtorɔmɔdwofoɔ wate aseɛ nyɛ dwamammɔfoɔ nyɛ akorɔmfoɔ mo asɔfoɔ ne mo adiifoɔ no wɔn daadaa mo ɔsɛ na so abie gyama so amen. Amen. Ama teneneefoɔ mpaeɛ. Baabi nso ɔse metene me nsɛm daa ma ɔman asobrakyeɛfoɔ. Asobrakyeɛfoɔ no ɔtene ne nsɛm sɛ nka wɔn bɛba but wɔn gu so sɛ wɔn akyi ara. Mepɛ sɛ anɔpa yi baabi a wogyina baabi a woteɛ examine your life. Sɔ wo ho hwɛ sɛ anaso woyɛ nipa a ɛwɔ sɛ Awurade favor wo, ɛwɔ sɛ Awurade gye wo ma no yɛ yie a. Wode aseɛ woyɛ kramoni ɔhoro ɔnaa hɔ ahohoro to ohu hwenem wakɔbutu ayɛ alahu akoba no wowie wɔ sɛ akɔhye wi wowie wɔ sɛ akɔtɔ apatahye awe na wobutu fam ayɛ dɛn? You are deceiving yourself. Wọ́n yà sẹ́, you are deceiving yourself. Wọ́n ní wọ́n yà wọ́n yẹ nti ẹ̀bá yà asọ̀rẹ́. Jẹ́mi sọ amen. Wọ́n ti sẹ́, wọ́n ti wúlọ́ máa sọ ọ́dà hɔ kwa. Ẹ̀mọ́ mmienu mmiɛnsa ẹ̀na atwa ahọ́ ahyia. Wọ́n sẹ́ atọ́ apɛtɛsẹ̀. Wọ́n yà náà wọ́n si roso. Bọ́fù ọba yi ẹ̀na abẹ́jọ́ mpa ẹ̀bọ náà kọ̀rọ̀ no. Bọ́fù ọba yi. Because sɛ anɔpa yi woatra ase no atwi ntonto wɔ ɔbrɛ mu. Mese agya ne mmaa ne sɛ adufo abɔ nhyia yɛ korofa sɛ yi. Ɛwɔ sɛ ɔte hɔ a woyɛ very careful. Amen. Mama nka no kora nkyerɛ wo. Because Awurade dealing with righteousness. God himself ɔsɛ ɔyɛ righteous. Ɔ dealing with righteous life. Wontumi nkɔ Awurade anim abere kora wo ho nteɛ. Wote aseɛ? Wosɔre a na wokɔ kóòtù nyame. Awurade na aka yɛ o sɛ yɛmfrɛ ohia dɛm nea wobɛgye yɛn so na waka wo nsɛm akɛseɛ ne nneɛma ahinta wofrɛ nyame hia dɛm. Na werɛ fi so ɔno wɔfrɛ wɔ wamfa. Proverbs chapter 1 no verse 20 down. Werɛ fi sɛ Awurade frɛ wɔ wo wode ne nsɛm to gu yɛ. Psalm 50 werɛ fi. Gyeme so amen. Werɛ fi sɛ Awurade afotuo ne Awurade kasa kyerɛ nyina wato aguo. Woba Awurade nkyɛn amoa. Ɔmo ne nam Ebenezer so nyina mo nam so kwa. Wɔnam so kwa. Wodi agorɔ na mekɔ obi nim na mekɔ gya nsɛm kwasi asɛm no na wɔbɛsakra sakra wadwen. Adwensakra ho hia o. Ehia papapapa. Be a righteous. Asɛm paa na meka no. Nti pillar of Zion mmɔ adwaman manya baako bi. Ɔno no sɛ mbaba nnɛ yaa. Mate kuru bi mekura ne sisi akyi sei. Mede ne bɛ preach bɛɛ one year gye sɛ ogya asɔre. Ogya asɔre koraa mede bɛ preach fam so. Mansa ne sɛ ɔnkɔbɔ adwaman ɛna menim na na sɛfo momfrɛ no na ɔyɛ kɔkɔ memmɔ ɔkɔkɔ meme me side no deɛ ɔma abɛbɔ ɔkɔkɔ na ɔkɔ ɔma asɔre hɔ wogya akɔ asɔre no koraa mɛsa tu asɛn ɛna mɛgyae mekɔ asɔre foforɔ mede bɛtoa w'asɔre gye sɛ mahu baabi a wokɔ asɔre no deɛ mɛtaataa woakɔsi so ɔbɛsakra ɛho nyɛ ade ketewa amen ɛgya wɔn kenkan Ezekiel no. Ezekiel 38 verse 1. Obi antia bi. Ezekiel yadeɛ ne n'aseda dwom. Ɔyare yɛ o Ezekiel yare ɔba yare nyame aka kyerɛ sɛ Ezekiel ɔba yare. Nti masitade ha no wɔn a tiri bɛtumi ayare a bɔnefoɔ nso bɛtumi ayare abayi ayare. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yareɛ no bɛfiri wo soɔ no ɛno ne asɛm no obi asotwee de ne bɛkɔ wuom na obi nso adwe nsakra ne nahunu de no aba nkwa mu nti wode ɛyɛ nti asɛm no Hesekia ɔyare ɔyɛ ɔhene ɔyare yɛnkenkan dwo ɛna no mu no Hesekia yare owuyareɛ ɔsɛ yareɛ no sɛ yareɛ no yɛwɔ yare a yɛfrɛ no owuyareɛ ebi ne AIDS Owuyadeɛ no no. O de aseɛ. Ebi ne hepatitis. Owuyadeɛ. Ebi ne pressure etumi kum. Owuyadeɛ. Diabetes etumi kum. Ɛna cancer nso tumi kum. Ne nyinaa yɛ owuyareɛ nti no mewusi Hesekiel sɛ ɔyare cancer. Na Amos ba odiyifoɔ Isaiah baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ. Na Hesekiel o, na ɔyare. Ne yareɛ no ɔyare na yɛ cancer ekuro. Gyeme so amen. Amen. Ɛna. Isaiah te fie, ɔwɔ fie o. Ɛna Awurade frɛ no sɛ Isaiah, tu mmirika kɔ ɔhene Hesekia hɔ. Ka kyerɛ no. Na kɔ ka kyerɛ no sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie. Sɛdeɛ me asafo Awurade bɛseɛ ni. Hyɛ wo fie nsamanseɛ na worebɛwu. Hwɛ o. Kɔkɔ yɛ will. Na bɛwu. Ɛyɛ asɛm o. Yɛka wei kyerɛ wa. Wanka nkyɛn so ɔnka na asɛ dɛm o. Sɛdeɛ binom kɔkyerɛ sɛ sɛrebutu bɛwuo no. Ɛma me nkramofoɔ no koraa menkama mu ayɛ hyɛm da biara bɛwɔ ne paneɛ. Owuo ne nyamae. Gyeme sɛ amen. Wode aseɛ. Ɔkɔka kyerɛ Hesekia sɛ nana. Sɛdeɛ Awurade seɛ nie. Wobɛwu nti hyɛ ofie nsamanseɛ. Wogya ha yɛ o, wanka sɛ yɛ provisional. Sɛdeɛ wo nso bampa deɛ deɛ no ɔsɛ nyame nkɔmfa mo wo ne nyame na ɛyɛ meeting. Afɔregya nyame. Amen. Amen. Lẹ́nu àmì o. Wobɛsɛ nkoma twa nantwie deɛ koa no tum. Akoa akoa sa ehu ni. Amen. Amen. Asɛm pa na meka ho o. Mesrɛ no. Adeɛ a mepɛ sɛ wohunu ni. Sofie nsamanseɛ na Wɔsɛ Hesekiel sɛdeɛ Awurade Nyankopɔn si wo nie hyɛ wo fie nsamanseɛ na wode bɛwu na worennya nkwa. Wobɛwu ɔsan de tua so sɛ owuo no kura no a wobɛwuo no wonya nkwa. Nkwa. Yareɛ no wonya mu ayaresa da. Wɔyɛ wobɛnya ahotɔ. Sɛ obiara bɛbɔ mpaeɛ ma wa ɛnkɔ. Awurade sɛ menka nkyerɛ sɛ kɔyɛ wɔ. Ɛna Ezekiel dɛn n'ani kyerɛ wɔn. Wɔn a wode agyapadeɛ bɛma hɔ. Sɛ wɔsi dan afakyɛ, wowɔ sika gu hɔ afakyɛ, wowɔ nsase afakyɛ, na yareɛ no a wobɛyɛ woyare no wobɛwu. Ahotɔ mma ma wo. Nti wɔn a wote ase a na yɛaka saa asɛm yi akyerɛ wo a saa na aho bɛyɛ wo. Yɛwɔ sɛ amen. Mepɛ sɛ atiafoɔ atie me no ntie me o. Ɛnyɛ sɛ bi a Nyame taa Hesekiel o. Ɛma Nyame bɛtumi asoma Isaiah nso ama ɔkɔka kyerɛ sɛ Isaiah kɔsɔ Hesekiel mu kɛkɛ na menyini yareɛ nyɛ deɛ bɛ ɛfiri ne so. But God never do that. Wanyɛ saa deɛ no. Ɔse kɔka kyerɛ no sɛ ɔnhyɛ no fie nsamanseɛ ɔbɛwu. Ɔrenya nkwa. Amen. Amen. Sɔfo wanka daa dɛ. Yɛwɔ sɛ amen. Ɛnyɛ ade ketewa o. Twafa se ama ahona wusu. Owó deɛ. Na Ezekiel o, me dege ne life. Ɔne Isaiah nyiyɛ no o. Sɛdeɛ nkramofoɔ no a wɔn nso bɔ mpa no, wɔn anyɛ. Sɛdeɛ aseɛ wɔn yɛ wɔn wɔn hwɛ wɔn sɛ akɔ awɛ nkɔmhyɛ na adɔɔso dodo. Yɛhyɛm kramoni ɔkyena no wɔtu mirika nyina no apagya ne nsa ɛsɛ agorɔ wosɛ ɔna so ɔnyɛ obi wɛ wɔ dan. Mebɛ sɛ obi a wɔkyerɛ me nti asɛm no ye. Hesekiel o, ɔsɛ ɔnhyɛ no fie nsamanseɛ no ɔbɛwu ɔnya nkwa. Amen. Amen. Owi a yɛ ne ɔde tua toɔ that say the Lord. Sɛdeɛ Awurade sie no. Na Isaiah dan no Hesekiel nka nkyɛn sɛ owura ɛbɛyɛ agyina atwɛn me. na meba wate aseɛ yɛntia deɛ Hesekiel yɔe. Ɛna Hesekiel dan n'ani kyerɛɛ ɔfasuo ana ɔbɔ Awurade mpaeɛ sɛ. Isaiah kawi a yɛ pɛ ɔdan n'ani kɔɛ na Hesekiel sɛ me mpaeɛ a yɛ a wokɔbɔ no gyeme so amen yɛ a wotumi ka wɔ bi wonam mɔpɛ kirikirikiri no a bangles deda wo nsa no a wonam hɔ no yɛ a wotumi ka saa asɛm wɔ bi the first prayer nante n'anim nokorɛm gyeme sɛ amen amen wonenam a wosi mpieto no nante n'anim nokorɛm woanam awurade anim nokorɛm ɔmprɛfoɔ tere nante n'anim nokorɛm ɔmprɛfoɔ tere wote aseɛ woyɛ bɔs nkoa 12 nante n'anim nokorɛm. Wodi adanseɛ sɛ wo kunu ba a wɔte wo nkyɛn, wo kunu ne fie a wotumi boro no ma akwadaa no tiri keka dan mu. Oh, Wɔakyɛke w'abrabɔ. Wode aseɛ? Hmm? Lesbian na woyɛ wo kunu ne wɔn afrɛ w'adamfo baa na wɔbɛhyɛ dan mu hɔ abatafere w'ase ama wo. Oh. Hwɛ suban a woyi no adi a wosan nam mpaebɔ ase. Wode aseɛ? Hwɛ suban a woyi no adi a wosan nam mpaebɔ ase. Ɔhene Hesekiel ɔyɛ ɔyɛ ɔhene o. Ɔsɛ Awurade remember. Kae sɛdeɛ manante w'anim nokorɛm. Hallelujah. Amen. He quote. That's right. Wode aseɛ? Wankɔto sɛ Awurade ɛna odiifoɔ wei ɔhene wei w'Awurade wogyeɛ no ntimi nso gye me no. Abrabɔ na ɔde kɔ. Ɔno ara abrabɔ o. Awurade nhwɛ n'abrabɔ a wɔne ne deɛ nanteɛ. Awurade kae sɛ manante w'anim nokorɛm. Ne akoma a ɛdi mu. Hallelujah. Amen. Ɛne akoma a yɛde aban. Ɛdi mu. Mepɛ sɛ wɔde toto deɛ no ho. Awurade yɛ bi maa Sara dabi o Hezekiah baeɛ no. na ahemfo no bi abakɔ ìbáṣọ wáyé aseɛ na atẹnẹfoɔ no bi Samuel mu nyinaa abakɔ kò bẹ́tùmí di Moses ayɛ reference na ɔde Joshua no mu Abraham no mu ayɛ reference but ɔde ɔno ayɛ practical life relationship between him and God but look at you. W'abrabɔ nyɛ, w'ano ɔyɛ, w'akoma nyɛ, woyɛ sisifoɔ, wosan yɛ dariga. Gyeme so amen. Ɛdeɛ na wode wogye ho gyina hɔ ɛwɔ Nyame anim agye biribi. Fa waa wo tenenee gyina Nyame anim. The righteous life waa wo tenenee fa gyina Nyame anim. Gyeme so amen. Ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade hwɛ sɛ manante w'anim wɔ pɛyam bia w'ano na ka saa. Sɛ yɛ nokorɛ a dabi akɔfo obi na ade na abɛkyɛ Awurade ka wei ɛna woyɛ wei ma wei na saa nipa no ɔte sɛn. Ohene mu bɔn wopɛ mu na sereɛ koraa mpɛ sere wompɛ nipa wotiri mu denden kɔrɔhyɛ nkora woto a na anwiinwii abɛgyina nyame anim sɛ woyɛ bi ma wei nyame ka kyerɛ Abraham sɛ ɔbɛbɔ ɔbɛbɔ afɔdeɛ ama no no Abraham hwɛ dɛ yie no wɔdwan gyinaa no wɔdwan no bɛyɛ odwan kɛseɛ wode aseɛ sɛ ɔde kɔbɔ afɔdeɛ ma nyame nyame no ana kaa so ɔmpɛ ɔpɛ nipa odwan abraham gyina no no na ne so dwan ne dwa buo no firi n'akoma mu na wokɔ asɔre wodi dwa wɔ sika na wode wansi deɛ mu ateɛ na ɔsa kɔkɔɔto nyame sɛ hwɛ sara ɔbɛhwɛ yi mepɛ sɛ ɔwerɛ ho wo mese woabrɛ gu o ɛnka sɛ makɔbɔ mpaeɛ hɔ na ɔtie me me kora mante ne nyame pɛ sɛ ɔwerɛ ho wobɛsakra asakra wotiri mu ɔden woahyɛ da so nneɛma yi ti gu fam onyɔnko ho ɔbɔ dagya wona woakyɛke ti mu denden wotumi didi gya fiefoɔ nyinaa na kɔm de wɔn deɛ bɛka no ade ahɛ fridge ma adeɛ kye ama di wote aseɛ wode di na nkwadaa wɔ fie koraa wonka wɔn na wo mpaeɛ no a wobɔ no wobɔ kyerɛ hwan tenenee nyankopɔn anaasɛ bɔne nyankopɔn no a ɛba sɛ ɔwerɛ ho ɛtɔ da bɛrɛ ato a bɛsɛ obi afrɛfrɛ aburokyire sɛ fo me pipɛ sɛm woma mpaeɛ ma me na awurade mmoa me awurade hwɛ woatena se busa ho sɛ na woankasa no wone awurade ntam te se a me na ato ama no me sɛ memmɔma wo wokɔduru Germany wosi asɔre kɔkɔtwea bible koraa wonkan wokɔ hyia no mu adeɛ a wohwehwɛ yɛ pipa adeɛ a wohwehwɛ ɛyɛ pipa wonhwehwɛ awurade gyimi wara fa nyame afa wo ban ebi a meka biribi sɛ aborɔkyere mfa nyame hɔ yɛsɛfo momfeɛ nkɔ mpaebɔ mu ne yɛ pipa sɛm na yɛ nyame yɛ adom na yɛnya pipa a yɛbɛboa mo ho ɔsere wonya pipa koraa na aso nkɔ asɔre na wonya pipa asɔre wobɛwura hɔ. Adwuma yɛ ama bɛboa adwuma no. Ɛna wɔn meka me se ɛtwa sɛ yɛpɛ mu ka nokorɛ. Aberanteɛ hwehwɛ tenenee berɛ wɔ aburokyire hɔ na fa pipa sɛm no to hɔ. Gyeme sɛ amen. Na sɛ wotumi bɔ tenenee berɛ a awurade pipa no ɔno ɔbɛtumi aka buroni no akoma sɛ kɔkɔgye. Na ɛda bi a meka me se debɔnyɛ nipa yɛ anyame tie yɛ n'ahonu ɛfiri akomam ɛna nyame tie apart from that wokeka no asom koraa ɛne ɔka kyerɛ Israelfoɔ no ɔsɛ sɛ moma sapɔ ne samena dɔɔso wɔ mo ho na modware sɛ deɛ mo bɔne te sɛ ntomago fi ɛwɔ me awurade anim mo bɔne sɛ mogya no anware wo kra atwe a kekema ataadeɛ hyɛ mu woyɛ fi wɔ nyame anim mepɛ sɛ nnɛ obi a wɔtie me bia ntie ne yie ɔsɛ sika ade bɛyɛ adwuma na wopɛ but ɔkra nkwagyeɛ deɛ wonhwehwɛ ɔsɛ ɔyɛ ba saa mepɛ sɛ wohunu sɛ nyame ɔnyɛ kwasea o Ezekiel asɛm no ɛna da paa dwo. Kae sɛ manante w'anim nokorɛ. Kae, kae Awurade, kae sɛ manante w'anim pɛyɛ wɔ nokorɛm. Ne akoma a ɛdi mu. Ɔte aseɛ. Ɛne akoma a ɛyɛ deɛ bɛn? Ɛdi mu. Ɛdi mu. Na mayɛ deɛ ɛyɛ w'ani soɔ. Mayɛ adeɛ a ɛyɛ nkoa. Ɛfiri sɛ Awurade, mebɛdi w'akyi. Kae. Ɛde ade na mayɛ ɛyɛ bɔne. Kae. Ɔse na Ezekiel suu kɛseɛ. Ɔsuu esu kɛseɛ. Ɛna Awurade asɛm baa Isaiah nkyɛn sɛ. Hallelujah. Amen. Awurade asɛm. Isaiah duru fie na Awurade asɛm saa baa ne nkyɛn sɛ. Kɔ na kɔka kyerɛ Ezekiel sɛ, sɛ Awurade w'agya David Nyankopɔn seɛ nie, wate wo mpaebɔ. Ɔkɔgye hɔ yere. Wankɔgye hɔ yere. Wanyi sobolo. Wanyi sobolo. Bayifoɔ nku. Bayifoɔ nku wankɔgye bi. Ɔbura mu nsuo. Ɔbura mu nsuo. Wankɔgye bangles. Dabi dabi dabi. Wɔde ɔnoa ne practical life ɛna gyina awurade anim. Awurade nso hwɛ mu no ɔdi bem. Ɛyɛ nokorɛ sɛ aberanteɛ woi saa ɔhene woi ɔnante m'anim wɔ pɛyɛ mu. Wo nso fa ho gyina hɔ meɛnhwɛ. Awurade yɛ bi maa David mmerɛ ɔkɔ da ayi mmerɛ ne sɛ ɔpɛ na ku no no Awurade na ɔgyee no o ɔba a wansɛ gye no ɔnye hwan. Gyeme sɛ amen. Wọ́n sɛ Awurade kaa me sɛdeɛ ɔkaa Sarah, Awurade kaa me sɛdeɛ ɔkaa Hannah. Wɔn kaa wɔ sɛ sɛ Hannah brabɔ ne suban ne ne yɛ na ma Awurade kaa no. Wɔn nso deɛ yɛ sɛn. Awurade aduru me so ɔ ka wanya dadaada. Aduru so a nka nsa aka. Gyeme sɛ amɛ. Mepɛ sɛ nnɛ mema wo werɛ ho aduru so wɔ Nyame anim ka nsa aka dadaada. Wɔnka ho koraa. Wɔn a Awurade yɛ wɔn adɔeɛ no wɔnka ho. Bɔne nti wɔnka ho. Bɔne nti me se wɔnka ho o. Me na meka mekyerɛ wo wonka ho. Nkɔmhyɛ no asɔfoɔ no hyehyɛ wɔn adidi meyɛ nkɔmhyɛ. Ɛgyimi wɔn nhunu nyame bia wɔn nim nyame bia. Esum aduru wɔn wɔn keka te sɛ nifrafoɔ. Wɔn na so ɔhuru biribi. Ghana diifoɔ abɛn. Kai. Yɛsɛ nkɔm nyɛ akɔtwa anantwie na wɔyɛ diifoɔ. Senior prophet. Ɔyɛ ɔyɛ Sɛ Ghana fo sɛ. Ɔyɛ zero. Yɛfrɛ no zero prophet. Zero. Empty prophet. There is no God spirit in them. I tell you. Cause wɔn nkonkron fa mu nkasa ma nsa nkotwa nantwie. Wọ́n yà sẹ́. Jeremiah kasa yɛ ɔkye ne sɛ amena mu. Ɔkɔ paakyɛw. Aberanteɛ, me deɛ na metu fo. Mehwɛ Ezekiel the life of him. Gyeme sɛ amen. Yɛne a wɔn nyinaa yɛmfa saa deɛ wɔnyɛ sua deɛ o. There is no need to quote sɛ ɛna me quote gyeme sɛ amen. Ɛna awurade yɛ bi ma ɛyi Adam wɔde sɛ saa nkɔfo nom ɛgya Abraham Abraham o awurade na ayɛ ma Abraham o awurade na ayɛ ma Abraham ne Sarah o. Mebisa wo wo suban ɛne wo ne yɛ ne Abraham deɛ yɛ pɛ. Fa wɔn abrabɔ soɔ. Kenkan Abraham ho nsɛm. Sɛ Abraham kɔɔtu Adam a, sɛ ɔkɔɔtu Noah a, you need to sit down and check your own life for wabrabɔ kɔɔtu Nyame. Gyeme so amen. Ɛbɔ mpaeɛ saa meyɛ me koraa deɛ mabrɛ wobɛbrɛ ɛfiri sɛ adwuma funu na wayɛ no wayɛ nkurase dwuma wakeka mu kwa wode kɔ afuom anka anya biribi bɛdi pɛ sɛ mekeka bi kyerɛ wo anɔpa yi mesrɛ wo jo asa Ɔse, Ɛnna Awurade asɛm baa Isaia nkyɛn sɛ, Kɔ na kɔka kyerɛ Hesekiel sɛ, Sɛ Awurade, w'agya Dawid Nyankopɔn. W'agya Dawid Nyankopɔn seɛ ni. Mate wo mpaebɔ. Wo mpaebɔ no mate. Mahunu wo nisuo. Wo nisuo nso mahunu. Hwɛ! Hwɛ! Mede mfie dunum bɛto wo nna so. Hallelujah. Amen. Wabɔ mpaeɛ instant. Sɛ nneɛma. Ade ɔno ara n'abrabɔ ne practical life. Ɔkyɛngye Nyankopɔn asɛm. Ɔkyɛngye n'adwene. Wọ́n yà sẹ́, ade a nhyehyɛ o. Onyame se kɔ na kɔka kyerɛ sɛ asɛm ne ɔka ɔdi bem. Ɔdi bem nti mede mfie dunum aka ne na ho. Na sɛ sɛ nka hwɛ mu a, nka ne na no wawie di. Nka ne na no nka wawie di. Asa. But wɔde ne tenenee. Gyeme so amen. Wọ́n yà sẹ́, ɛne mpayɛ wɔ awurade anim sɛ ma nyame de nna no bi ayɛ deɛ bɛn aka ho. Hallelujah. Yo asɛm no ade o. Ɛdɛ paa. Nti mepɛ sɛ anɔpa yi obi a wotie me no susu kóòtù na ɛnyɛ wa. Mepɛ sɛ anɔpa yi baabi a wogyina biara no examine your life. Amen. Sɛ o deserve sɛ wo awurade boa wo deɛ a examine your life. Yesu se ɛnyɛ fɛ so ɔto n'ahwene pa ɛma mprako wɔde ne nnepa ma nkraman. Wote aseɛ sɛ kraman so ni mu mprako so ɛni mu ɔmo soba te sɛ kraman wɔde ɔbɔ nyinaa te sɛ aboa prako wosakra nɛteɛ na adɔbɔne ne wɔbɛsɛ awurade sɛ awurade kae sɛdeɛ ɔyɛ ma Isaac no awurade ɔse dɛn awurade woma Isaac yɛ kɛse ɔyɛ kɛse ɔyɛ kɛse kɔsi sɛ ɔyɛ kɛse paa awurade aduru me si o me nso ma menyɛ kɛse kɔsi sɛ mayɛ kɛse paa mpaebɔ apo nneɛma ne yɛbɔ de aboa megye kɛseɛ megye kɛseɛ megye o megye ɔsɔba yɛ Isaac deɛ ɔpɛ nyamesuro wɔ Isaac mu no Isaac de ne nabrabɔ ɛna ne nyame nam ɛwɔ wade aseɛ you need to change your life anapa yi mepɛ sɛ wɔwerɛ ho mesɛ asɔfoɔ no wɔn miskotu mo wɔn de mo nenam nzongo nyɛ kuro naa mu mo nenam wiram ma wɔn mmra wo ho so Hesekiel ɛde ɔnoa no practical life kɔtu nyame na wawie ne nna di wawie ne mfie di wote aseɛ onyame de mfie dunum ɛka ne nna no na kyerɛ sɛ mfie dunum na nkenka ho gyama sɛ ka sɛ amen 15 years nyame de ka ne na ho Ɔbɛsɛ anɔpa yi ɔbɛgye ma a wotie me no ɛyɛ sɛ ɔbɛfa message nyame nhyira wo ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu Kristo din mu amen. Amen.